Ohenia owo Sempe na wono krono ane penipa wo hyekyere edaga traditional council na no ene ni adote otinto otosomieno na nana asi ahemfo makomako enum a won be hye nase se ne be ya Bortianor ene ne mpotam honom no emponti obetumi abaho wo mo wode won di ade sa nipanum no omonie Our Sempe traditional area, esi nipa numbi hene. Na saa mpanyinfo a wasi wɔn mu hene. Panyimpa a wada Anointed Palace Chapel a Trinity FN APC. Ano Rev.Obofour ene no hokani kwensiara. Yɛbɔ wɔnom Sempe Asante manche ene Sempe Asante manye. Ya wɔnom nkunyadin ene ni adotai jata ya wodi nkan. Ena na adokwa shikache ya wodi nkan. Afufuro bi a wɔnom ka ho bi a wɔn nso no wasi wɔnom Sempe hene. Eye Sempe no ya manche ni adokwa okatechie. Ene ni okwei dankwa a wotosumienu ya wono so ebeye Sempe otu Joman kralo ni ntia nanom ahemfa wonom ewo Sempe traditional area esisa mpanyimfo hini enyina agina se wonom se wode wani atofom a ehunu se wonom kuro no enyinia ena enyini ana amafo dodo na so ne free miamia eba betena wonom kuro no eno ntina hu behia se obesisa mpanyimfo hini na wonom aboa amempuntu etimia wonom so ai kire Sempe manche ya wono kuro ya acting President Emaga Traditional Council ni adote otinto ya wotosumienu ewieye no ana ni adote jata ya wodi nkan ya sesei ono baba ya Asantefo hene ewo Sempe kuro ni mu no egina ahemfo nyina na emu edi nsem bi etudwa